Ora mpanyifo nti Adukrom Odwira na ahyase no ene kwasiada nso mankrado Odwira ene kofa bre no nti mohwa amanfo na egu echi no kofa Odwira no opo yi mu ompo ni mankrado bro no num na yakoawi na akoawu no ompo ni nti hanom na kofa Odwira no akoma mankrado nti wohwa amanfo ene gina happy no pono enyo bia na etimi hyem sawati ase nti onkofoku bi omhye ponum sam koya amane ne amamna esefata o ponum nti wi a na ekokronum bi sawati ase nti yenko na enko senia ebesi na se 2 mini pf ponum pe na dom na egu achi no di nyom ahia no na obetu nyoma kosi bre a yebedu mankrado ayinfiwo me sawati ase you na wahu ahaban na brante ne kita na ode pra kwan nim no ye frɛ no achonke ye di bisa kwan ye sign de pamo ahun bone biso sa wate ase nti abrante ne kita na ode pra kwan mu no amane ne amamre kwan so no ode bisa na nanam kwan o sign de pamo tumi bia e wo kwan nim biso sa wate ase na yedu sa biae insubi daha a ye fra no mbaba bason nti yedu ha no na tumi no ankasa mane ye na yi apaye anase ye kan nsem bi wo ha ansa na ye to aso wahu ohene na ohye patikali kokko na ade brown bi bubo mu no you or your konfo to buy say oba beboa amodwa no ayefe you afi de biaya ya dui 2 million no woden anasa how you drew wahu pon na we yen no Adukrom Akuapem a broni bi wo ha ye fa na kremede sa kremedi 1 pony na tumi e o pony mu no enya gori etu tumi na eso ohene bedu sa biaye no na akwese tumi ya behia tumi na nanom abehia na nanom meso sa wate ase enti sa biaye ye di be 5 minutes ansa na 2 minutes 29 na edu ba bi po na wo se pana na chew anase 2 minutes chew ansa na otu 9 ma ye free sa biaye enti minjamo na ehwe na esi wa ha
Na se yedu biaye bia e wo se ye botu mine nsamanane ye krokro no na biaye bia ye bedu ye begu nsa ana se be hwie shinap no na kire se tumi bi ana bosum bi wo ho me so wate ase Abrea yefi poni mba no na man krado ne nimpenifo so te ho a wo twen yen Mr. So wate ase enti yedu sa bia yi ana kwanta yi na tumi ana bosum bi wo ha ye friend dedeku ne junction ana se ukona so ye ho a ofa ha ko ho enti tumi ni du ha no ogina ye efise tumi asan ya be hia tumi enti na wo se egunsa na ebo ne samrane ansa na ya to aso Inti alfei ansa na yekọ mankrado ahimfiwo mesesa wate ase inti minjamu na mohwe ne esi wa ha afede
agya se onko bio nti wo hwe a agya ka ne nan to so nti wo yi apaye bons amrane gunsa kansem bi ansana agya tu ne nan na otu ne nan no wanko ba bia se ono ankasa de ne pe ko biaye a tumi foforo wo anase boson foforo wo na musa kwaye amane wo ho ma no obi anche ne so onko ho tumi na ankasa na de ne pe ko ho biso se wate ase afede Odwira ewase di tumi no mama nkrado inti wo hwa wo ye wonsa kire tumi ni se ombra biso se wate ase na afei otimi so otumi num no afei ani jaba enti mo hwa odi ani je ni odo na echiachia impenifo na ewo ho no meso sa wate ase meso so subscribe ya bo subscribe TikTok ni Facebook so a na wa follow